yɛdane abuhyia hyɛ wo nsa yɛdane kunani hyɛ wo nsa yɛdane ɛma a wɔkyɛ akyi hyɛ wo nsa yɛgyae maame ne papa hyɛ wo nsa ɛnafoɔ ne abuhyia nyinaa ka awurade yɛmpae bɔ nyinaa no sɛ fa abuhyia sie Psalm 16 verse number 61 verse number 1 awurade wɔasɛm se awurade fa me sie awurade fa abuhyia sie awurade fa abuhyia sie awurade meyɛ nhunu sɛ woyɛ bi ɛwɔ abuhyia no mu da awurade sɛ ɔbɔnefoɔ bi hyehyɛ ɛfiri na ɛkɔ ɛfa ayie ho awurade yɛsi ɔbɔnefoɔ kwan yɛsi ɔsoro pampɔ yɛsi ɔsoro pampɔ ne mma baabi a wɔtumi deɛ wɔsɛ wɔn maame yɛ ne wɔntumi anyɛ awurade ma ne ma yɛ ntoa so awurade ma ne ma yɛ ntoa so hyɛkunani ten abusua yɛ de hyɛ firi mu awurade hyɛ wɔn ma awurade hyɛ wɔn ma tɔ wɔn sie efiri ɔbɔnefoɔ ho ma wɔn mu nkum a wɔkyɛ ne patakari no awurade ma ne nkata wɔn ma yɛ so ma ne nkata abusua so efiri na ɛkɔpem sɛ yɛbɛkora yɛ de hyɛ wie awurade ma wɔn num nyam yɛ kɛse awurade ma wɔn tum yɛ kɛse ɛwɔ kristo yesu Nazareth din mu ɛde ɛbɔ mpaeɛ amen abisafoɔ ayɛ bi so ambulance driver maybe obi ayi say there yabo mpaeɛ awie enti ɛbo mbapa ɛbo no nso mo bɛba ɛde amae ɛm sɛ wo de nyom na bɛdi atata na yɛwia ne sa yɛda mase yɛda asɔre no se nyame nhyɛ mo paa ɛyɛ Christ mu ra ne bo a Christ mu ra sɛ nyame nhyɛ mo paa thank you. Moses Australia on this sea and I will account to one house of Babachia. And Moses Moses Australia. Now on this sea, I will Australia or Master of Babachia. Moses Australia.